The Biamudia, Mudasoria, Jimmy, Natina, deport no, and Natina police watch no, and Natina Kwasia. America police in your bet me about can quas much. Me, yes, can you watch me on? Muya day, I could afford the word jamming. Did no me back out, Quano, Cotro, Quasia Sem Guho. Adeɛ sɛn nyinaa no na nsɛm dodoɔ na ɛna ɛgyetenene ɛwɔ yɛ man Ghana mu ha no musi na nsɛm ɛgyetenene ɛwɔ yɛ man Ghana mu ha no musi na wo sɛ wotumi sɛ bebi baako pɛ ɛna wobetumi atesa nsɛm yi ɛwɔ na ɛyɛ Attention TV so wokɔ YouTube a ɛyɛ Attention TV ɛwɔ hɔ no mo ba wo mɔde asɛ obe subscribe to our YouTube channel adom mebi wɔ hɔ na bɔ so sɛ ne bɛyɛ bibi biara ɛdebɛto hɔ no ona aye kane a unsa ebeka na afei so no ba wo mode aso so obekọ Facebook ukọ hono ma Attention Tvgh ohono mo so no like share comment the channel no ho adanse efetira foforo se ne beya nyame ebehira na abusuafo me hyemi samase na me hya ase ne se omanga na mo anu sa hantu me nju de biara da ende anaso ochina esanse ade sen nyina no we timi we akame etinde biara da na nsam eba owo man Ghana mu han mi se ya ye nim sa brantie ni monyamfo bi a ye friend Twene Jonas ye very controversial over social media o man Ghana mu han mi se no na ye boni dia no ka che se hwefom glass nkwa sa brantie ni monyamfo ya ye nim sa brantie we broni be ka se o bad mad pa because na no ya some of the nyina so utie ni nsem a eye papa na so kwan ofa so a ode ne kan nsem na bi mo ka se kwan ofa so kan nsem no enye na enu me ye abeton wonte so sa eye abrantie ni monyamfo ya ya friend eye Twene Jonas nkrofo bi keka nka se Twene Jonas ato na nanom ewon sie do ebi mo so ka se oba ye kukuku nyina wa beti atonsuom ebi mo so ka se eye abrantie yo ya reda dan mu ya mompa ya ma na enye sa pa dia sa che na ama ya ka se wo bewu enda wewu ebi mo so ka se Ghana ha fon penifo atumi abopa ama ya chi abrantie de akwa hye bebi a obi biara eni na when na abrantie ni monyamfo ya friend Twene Jonas na o de asoso ama me glass nkoa aba betwi ni ti ka se mo ka se me ko me nko bebi a me de metankwan che ya o ye second obo enti ene Ghana fo yi munso mo dia be eye modia yakobo ye ni akonma na embra o share news trend on social media dia konie na Twene Jonas has been found dead. Twene Jonas dead. Twene Jonas Twene Jonas na Twene Jonas yawu na why me was me chilu Rolls Royce in the em na about to say Twene Jonas wawu na Twene Jonas shot dead. Twene Jonas until now they have forced me to increase more security. I do not understand why obi so ono de watimi atena se akọ social media na Twene Jonas ya ono ji agenkwa oye agenkwa the savior of the people who are suffering, the savior of the people who are suffering. Ono na upese owuo no me nka onu wabusuamfo nyina kwasiampa nyina ukọ bloggers Twene Jonas yawu no no me nka onu wabusuamfo woni wabusuamfo nyina bewu na me da so tiase aboa ba me da competition purely abi MPV for Nkwasiafoɔ na mu bose na Twene Jonas yawu muni twasere maako mu bewu na me da so tiase aboa ba me da Rolls Royce mo me da BMW. All my luxury cars are surrounding me right now and all my cars I got securities all over. Opa be treat so man clever aboa ba na mu MPP for Jimmy Makobo pa se fake bloggers in church on Nkwasiasem na Twene Jonas yawu ni twasere obetima be kume ma Jimmy on the Biamudia Mudasoria Jimmy Natina deport no, and Natina police watch no, and Natina Kwasia. America police in your bet me about can quas much. Me, yes, can you what Jimmy on? Muya day I could afford the word jamming. Did no me be Quano Cotro, Nkwasiasem Guho. What a TikTok, my Jimmy now rest in peace legend. Who need Tassere? Papa Paco was a rest in peace. Found in no secret was a rest in peace. Obia Shano Piano. Fauni ne o se kwato se rest in peace. Aboa ba me te have no ma me chele.
Kwasi ampanyi and my sama me wasting money kwa. I have to employ more skills, man. Me to see for Mobi Sham, who's my old and I'm saying, oh, coin, judge me now. And now, a yenes who now, now, to the Jimmy. A brand menum read, I menum sada, a dear Nekokume, may more. I just a Nkwasiafoɔ Kufuado yen, I mean, a dear Nekokume. The bloggers and on Mr. Munya Chimino, Moon project, Moon crashing, Mammy for name and cranim Papa for, Enum and Sua, Nenchie and Ni Agu, a Mua, na for, and na a tiffy, and Ponchinin Kukonigum. Nansuo na teniaba anafo ane atifi na nipa no wasa nsuo no no de ayedan akosi jaso no anoa nsuo no onoa no de natale asone so e de agukukuom no anum nsuo se nipa no koto abama akufuado sankofo na bre omo na hia media exposure. Go and talk about them, don't talk about Twene Jonas death. Na minwu ye me ba beji Ghana ye ni ye Nkwasiafoɔ mutie dia meka no. Don't blog unnecessary blogging. Make Jimmy cry too much. Eti me sram listen. Obia me nani na o ka kire obia say Twene Jonas nwuye. No me beka blogger no ko fa ade ne baaye no. Mu ka kire me say blogger no ko blogger sa ade no. Sa ewuo ni nyina me de nabusuan fanyini gi sa ewuo no. Me de ne maame ne papa ba gi sa ewuo no. No me nka ni me dane bibia hihye ni nyina me dane komo so. Afo Mompa de pa, bibinim pa de pa. No me na mwahihye ene chese boni amahihye nyina me dane ni nyina komo so 20 million times. Me dane no me ni nyina komo so o tom. Mo amohye kira amohye ewuo. Enipa na mo beka so metutuo no me clear no obi suma se betutu a wo ba Twene Jonas ya ene tag me ye na kume one time when timi a me ba be ku no abusuafo nyina. I've got the money, I got the resources, I got the security. Metua mo kohwe ni pasimasi money to nku no tu ba braye se modika e de wo ne to ansa na mo abetutuo na mo mra Nkwasiafoɔ me etuo kura bɔ me yemura me wediem na ntwie wonim the Almighty Twene Jonas. No power is bigger than Twene Jonas. Nobody is bigger than Twene Jonas. I am better at this than anybody. I share be a machine nyina me bona dan ye ba mo so. Na afa wa mo Nkwasiafoɔ na mo sresre na Twene Jonas na ha. So awu. Nkwasiafoɔ me hu ko hen. Agimifoɔ, akonfoɔ agimifoɔ no so no wa mekasa ai 3 days ya. Ai ewuo ni ade to so a ye beba ma ampa uni twasere. Obia ne tumi wafuo mu kom na dem no jimi social media no so. Nkwasiafoɔ no fra agraja wo han Nkwasiafoɔ agimifoɔ we mu nyina guo. Ebi no mo dada nipa za nipa jinkofo sika jimi Nkwasiafoɔ afa wa mu agimifoɔ mu guo mu hu hwe obia ni wa otumi agimifoɔ mu afia Nkwasiafoɔ mu kra no mu ka mu Ghana ne enye ye da no Nkwasiafoɔ adu wieska mo se bronsam mu ni twasere mu ama bronsam bi wa America. Nkwasiafoɔ so ko ye adwuma na ye shimi na Twene Jonas nso awu aha si odim panifo atem awu mu ni twa afa na mbekum o mbe afa na mbe huru ye bia hye o map no afa na mbe huru mu nti munima obia su nyansa Nkwasiafoɔ makoda ho ta chile afili I relaxing ti I got more energy, premium energy, quality energy. I'm coming to press you hard into obia su nyansa both NDC and MPP. Nkwasiafoɔ nyina me ba mo so yeti sika so si e bra Kufuado mfi abua Kufuado wei mo MPP fo agimfo na no awu na ye mo de no mu ni twasere oman na hiti no nya mo kra na mo nkyere mo nkyɛn disifo no Nkwasiafoɔ agimfo amuama mo nkyere mo nkyɛn disifo no ekomu enne mo nkyɛn disifo no an mo de dop game run nya ndi MPP fo nyina na agimi. Many people want Ghana to develop, but don't want to Jimmy to do. Nkwasiafoɔ when me kra wu a I was saying, not how much more than the hero, the Almighty Twene Jonas, the supreme being, the person who fight for Ghanaians, ordinary Ghanaians. Nkwasiafoɔ bisa say Ghana taxpayers money, Ghana yaji tax in America, muama se munima, taxpayers money ni yaji a enya pieto na Europe. Atimi aye bibia ma Ghana o bisa say obi atua me kada. Jai mo ama family na. Me sorry, Mumfanchami. I needed time to rest. I said me ko chere. Na me catch was heavy na mu na nyame sha broni. I fail my belandi in New York. Ti maba ne de maba. Nti me say
ewuo bi ama hihye bia be kom so ewuo bi ama hihye bia be kom so me chele o me BMW competition atamfo be wu na me chele mu be wu agya me all the fake bloggers all emu am hihye ewuo e to Twene Jonas so me the bulletproof cam bulletproof lazy cam asante ekura nya bi mu na akofo adekura nya bi mu na kwasia bisa akofo until lesosum video ya ye kokoshe ye yetumi hu mesi ye Twene Jonas mesi a wetumi so penkrofo na Miss Baudin a obeye efia Schwarzenegger oni efia Schwarzenegger nsensem idie ye numo we ntumi wa etete wontuma it either say nkrofo mienu we ye betwe do be give up e won nyonko so eye efia Schwarzenegger ana say eye Twene Jonas ebusiafo insam ne de Ghana fo dodo na de o ma dwe ntre de aba na answer na mekọ Ghana fo adwe ntre no kai say social media handles ni nyina no ukọ eye Facebook eye Attention Tvgh awo hono like share comment awo ye videos ni nyina so na face no ukọ eye YouTuber hono so eye Attention TV like share comment wo page ne so ye videos ni nyina se na be ye onhimecha metumi akenkan unsem nyina ede ama na mehu adwe nkyere ede fa eye videos ni nyina eso ehu na abusuafo Ghana fo bi ka se Twene Jonas wo ya attention seeker kan wanu tumo bebi awo no de biara da se ya o do nkote na oba na wa beto bom na okọ ebi muso ka se yenja Twene Jonas na nsem o ken nyina no ne kwanso a enesa nsem de dodo na nkrofo ede aba eti uso fa o de to se ne be ya metumi akenkan ede ama na ndie me se asida piese enkoma Mr Eric Sabrina Abranu nyina otu bo no homode echinchim fidie no otu bo no homode handle camera no ma bibiara ekone kwanso afa esu papa bebi awo bia nyame enhra na abusuafo aha no himecha mede mesem ebesi